na yenkomra shebedwuma bedweko ya wapa wonom na hwe mabunu ne a wokansie ho nsam so ekuo ye wo honom no wo motumi abanan ya wokwakwohwe bia ya hodo ampanimfo ahwe no odi sika wura mosi a wode ba be ye all African Games a ebekoso wo my Ghana no na mpanimfo chese adwuma na ekoso de ne so be ya kasika safata wo se contractors ne saka no wotumi de wi adwuma no emra se be adwuma no betumi akoso 1-1 Parliamentary Select Committee a womo ahye wa probase ehwe emiamia wodo a wode beye all African Games e wo Legon ene boteman titirani ana odi animu eyekwaku agemambo aten ene oswafo be de achi a wono ene da emabuno ene agwakansi aso ye no ano se adwumadie wode America dollar opepe oha ne aduokuno enso $197 million ena esi ye a wo hwe kwan se wo mu agura agopramaso a wo free aman aduonum ennan mu ene ba bepie mu e wo oman Ghana contractor for wode ahye wo sa echere mu kira Adom Kasee se hwiebe enru opanima abosome ni mu afempinu ne aduonu miensa de na sa adwuma wawie ni nyin titirani a woda Parliamentary Committee on Youth and Sports kwaku agemambo aten ene yamane boni wo hina mponsa atwetwe nkomo dinti eba ni se be si hu baabi a omo preparations na dru na yehwemu a omo bodwuma ma ya de games ne next year March o hwe baabi omo ya adwuma dru na se omo koso ase omo bitimi meet deadlines no we share percentage of work omo aka so do 60% obi si we do 20% say various contractors but eshema on the whole bomba isenka by somewhere November December there na sen committee maybe am test facilities no as is etimi ni oma ye contractors bi nsa consa any contractor na mawum enwachi ena abedwafo a womo eda committee ya no bi nso ene yamane boni atwetwe enkom sports committee in parliament ne ministry no adi hu kita ho ache se pese ba visitation me behwe adwuma omo yo ha if there's a progress ana bibi etisa ana finally na abrewa yipuma kwa mu a yabepie mu ha no ma contractor odi adwuma nanum ene adwumayefo no ne supervisors ne ade na ama akọ around akọ hwe baby omo ye swimming pool ebefa nipa 1000 capacity ebeba ayi ofa that building so a eno so akọ the another complex ye me de say yetumi abaha if it says as sports committee of parliament no na ya hwe kwan say beba na ya behwe adwuma ekoso if it say say na adwuma no kọ no nti omo postponed anka say 2023 African Games na baso but send your juma no community ye to ahye 2024 but manya just say at least first time yes we aba behwe practically the koso e wo botema de bia mo be share committee meeting mu na yamayen work done so far challenges are mo face ni nyina mfoni na yehwe